wɔ Sampa ɛda yɛn nyinaa yɛn anim dada. Constitution mmara no kyerɛ sɛ ansa na obi bɛdi hene no, ɔdefine no wɔ hɔ, ɛhwɛ kwan a nipa no mmara kwan mu no ɔfa so a ansa na yɛama no adi hene. Yɛmfa yɛnkɔ yɛkyi pii, yɛn nyinaa yɛnim sɛ Sampa nsɛm bɛtɔɔ hɔ amammerɛ ne amanneɛ kwan so ne nyinaa faeɛ ɛma me ne wo ka sɛ Sampa deɛ ɛwɔ hene dada. Ɛyɛ Nana Sangba Jafla, ɔno na amammerɛ ne amanneɛ mu ne mmara mu yɛagyina tom sɛ ɔyɛ Sampa man hene. Ɛna obi nso ama ne ho so sɛ ɔno na ɛyɛ Sampa man hene. Ɛna akɔ so akɔ so akɔ so akɔ so de aba abɛduru saa berɛ a yɛwɔ mu yi. Ebi hyɛ aseɛ wɔ baabi, yɛyi yɛn ani ɛna gye nsɛm. Afei ɔman no sika na ne yɛde ko. Afiti aseɛ wɔ Sampa. Ɛhyɛ aseɛ ase ɛbɛfi ase yɛmfi ase ɛbɛfi ase yɛmfi. Nana Samuel Jafla ne gazette ɛho nsɛm bebrebee ɛma ɛbae. Yɛfa akyire ɛde nipa bi din ba National of Chiefs ma ɔmo bɔ tugu yi sɛ daabi yɛnim no deɛ ɔsuae ne deɛ ɔne Nana Samuel Jafla. Ɛma afei akyire baeɛ no ɛkɔ court ma court hyɛɛ Bono Regional House of Chiefs President sɛ ɔma no 21 working days ɛsɛ ɔsubmite CD forms no ɛde ba national. Ɛpaa ho contempt yansosɔ so ɛna ɛdi mu ara na yɛbaa national yɛ gazette no a ne din ɛkɔɔ mu sɛ ampa sɛ yɛka Sampa manhene deɛ a na yɛ Nana Sangba Jafla, ɔno na yɛagyina tom sɛ ɔyɛ Sampa manhene. Ɛna ɔman no ayi n'ani. Na na ɛkɔ ne kurom yɛsɛ yɛntumi mmoa wo, yɛntumi ma bammɔ biara. Nipa no ɔno no ayɛ ne ho sɛ ɔhene no deɛ ne yɛma no bammɔ. Ɛdidi mu ara nana ɔno na adeɛ ase n'abusua, obi te baabi so meyɛ na ayi ampa na ayi no akɔ so. Saa nneɛma wei nyinaa akɔ so. Saa nneɛma wei nyinaa akɔ so. Na ɛmɛ deɛ sɛ mampanyini kasa biara mu no ne kasa a wagyina ɛhɔ aka biara no ɔbɔ sampa. Na sɛ mampanyini gye tom sɛ sampa biribi kɔ so wɔ hɔ. Mampanin nso gye tom sɛ yɛwɔ sampa manhene dada wɔasua akyerɛ yɛ wura. Nti deɛ na ɛsi mampanyini kwan sɛ nipa no a wama ne homene so no a ɔreyɛ nneɛma ɛnsɛ mfata no mmara no ne nipa korɔ nni. Mede ka ka kyerɛ sɛ aberɛ a sɛbi ɔman no Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, former president, de bɔko nsɛm bɛdaa yɛn wura sɛ n'adaworoma deɛ ɔyɛɛ no mmerɛ bi atwam a ɔsiesie ma asomdwoeɛ baeɛ no, bɔko so deɛ afiti aseɛ nie. Ankyɛ na ne berɛ so yɛ na Ghanafoɔ to aba sesɛɛ mu. Mampanyini kasa mu, John Dramani Mahama ne kasa ɔse deɛ ɔbɛto yɛ a ne predecessor ɛbiri firi no no, ɔhu sɛ ampa asɛm no wɔ yɛwura hɔ deɛ ɔno nso taa akyire ɔntoa so na bɔko nsɛm no yɛwura nka ma no ntwa. Yɛwura tena ase tie afanu no nyinaa, yɛwɔ manhyia fi kɛseɛ mu, yɛhu ne nyinaa bi wɔ ha. Ɛna yɛwura hu sɛ adeɛ ase paa deɛ ɛwɔ hɔ. Ɔde kɔdaa mampanyini ama mampanyini wohyia ɔmo kae sɛ wo deɛ wo ne obi a yɛagazɛte no deɛ mmara gyina tom na wonim no ɔno na wobɛbɔ ne ho ban. Nti sɛ yɛpɛ bɔko na aba deɛ a wobɔ odin kyerɛ sɛ ɔno ne the truly gazetted chief a ɔwɔ bɔko. Nti wo nsusu obiara so sɛ obi ma ne ho sɛ ɔyɛ bɔko na aba. Deɛ yɛagazɛte no deɛ mmara no agyina tom no ɔno na wonim no. Ɛhɔ ara koraa no, mampanyini bɔɔ ahensɛm asɔre wɔ Sunyani ne Sampa. Wobɔɔ so wɔ hɔ ampa ma yɛhui. N'ano yɛ a mampanyini kɔhyia a ɛyɛ Bono House of Chiefs nananom a ɛwɔ hɔ. Wode too dwa sɛ Sunyani, yɛda Nyame ase sɛ yɛasiesie ma na asomdwoe aba, na deɛ ɛkɔ so wɔ Sampa no, mampanyini biribiara nkɔɔ so wɔ Sampa o. Ɛyɛ sɛdeɛ obi a ɔno no ama ne ho so sɛ ɔno na ɛyɛ sampa man, ɔno na ɛde basabasa ɛba a mo nim, mo nim, mo nim. Minister a ɔhwɛ ahensɛm so no, ɔnim na ɔka wo ho. Regional minister a ɔdi w'anim a ɔde wo kyeakyea, ɔnim, ɔhyɛm bi. Nti mmara no a mampanyin wo so wobɔ ho ban no, wɔto mmara no ato atwene. Ɛne yɛde wo nam kwan a ɛnyɛ so. Nti na mese wobaeɛ wo se wobɛ a woba abɛgye de wobɛyɛ adwuma ama Ghanafoɔ ahu. Panyin si akyea nso emu yɛ. Mampanyini, mɛma obi nipa baako, regional minister baako bi a wɔma no tumi nti na wo din nsɛe. Regional minister bi a wɔma no tumi a ɔno wɔ bono no, ɔno nti na wo din ɛsɛe. Interior minister bi a wɔma no tumi bi nti na wo din ɛsɛe. DC bi a wɔbɔɔ ne din nti na wo din ɛsɛe. Amammerɛ ne amanneɛ mu yɛafa. Na ɛnɛ yɛbɛyi video bi wɔ ha ama moahu sɛ wɔn a wɔde asɛm no baeɛ a wɔn sɛ wɔn wɔ awerɛhyɛmu wɔ gyidie wɔ Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ Ahenem sɛ Sampa yɛ ne dea, ɔbɛka ama asomdwie aba. Saa nkurɔfoɔ yi ara na ɛyɛ basabasa no, ɛnɛ yɛbɛma wɔahu. Na yɛntie nsɛm a mampanyini kaeɛ ansa na yɛwie a yɛwuram abadwafoɔ wɔ ha yɛdi ho nkɔmmɔ. Yɛntie nsɛm a mampanyini kaeɛ. Nea ɔkaa ɛfaa ahensɛm ho, Meda Nyame ase sɛ metee sɛ anka ahensɛm a ɛpagya wɔ Sunyani Ɛm sɛ yɛasɔ ano a, ɛkyerɛ sɛ yɛnya ahotɔ wɔ so. Meda me maame Nana Hema ase ne wɔn a wɔde wɔn ti bɔɔ mu a ɛkyerɛ sɛ saa nsɛm no adwo. Na ɛno redwo no, na baabi nso rehuro, na baabi nso ayɛ hyehyeehye. Enti mesrɛ sɛ anka Sampa nso Yɛbɛtumi anya saa nkabom a Sunyanifoɔ anya no na yɛatumi asiesie Sampa nsɛm no na ɛkyerɛ sɛ ɛno nso adwo ama yɛn. Wohwɛ yɛn manifesto mu a, yɛse regions biara a wɔn nni stadiums, yɛbɛsi stadium. Yiw, Mampanyini nsɛm a ɔkaeɛ nie, Sɛ ahensɛm wɔ sɔre wɔ Sunyani, ɔda Nyame ase sɛ nnɛ asomdwie aba hɔ, na ɔda Sunyani hemaa so ase sɛ waboa ma asomdwie aba hɔ, na baabi ɛredwo no na baabi ɛrehuru, nti ɔbɛsrɛ sɛ Sampa nso nka wɔbɛka wɔn tiri abom na ma asomdwie aba. Na mampanyin wo kasa yi na nipa no a ɔma ne ho so sɛ ɔyɛ Sampa hene no te w'anim. Wokyeakyea de wokyea no bɔɔ ne din kyerɛɛ wo sɛ ɔno ne Sampa hene. Amammerɛ ne amanneɛ kwan so nipa korɔ wɔsuae sɛdeɛ constitution no mmara no ɛka kyerɛ me ne wo mmienu a mampanyin wonim a regional minister wɔ hɔ ɔnim nanso nipa bi ayi wɔn ani Sɛ yɛde yɛmpene mma basabasa, yɛmpene mma asomdwie mma sampa. Nti mampanyini, waa w'asɛm a wokaeɛ ne sɛ baabi redwo na baabi resɛe. Wo se wohyehyɛ ne yie no, wo nkɔɔfoɔ bi nso redwiri gu. Wo se resetting, ebinom nso resɛe no. Ma w'ani na hɔ. Wonim, mampanyini, wonim sampa manhene. Chieftaincy asoɛeɛ hɔ no, sɛ wonni mu a, ma wɔn ntwerɛ mmrɛ National House of Chiefs na wo deɛ mmusa sɛ hwan ne Sampa man hene, mampanyini, sɛ wo deɛ ɛmfa ne sɛ wonnim sɛ wei na ɛyɛ Sampa man anaasɛ wei na ɛyɛ, ma yɛntwerɛ Chieftaincy minister no ɔwɔ ɔnim. Nti na ɛte saa asɔeɛ no. Nti ɔmo National House of Chiefs boaboa ne nyinaa ano a ɛkɔ minister no asɔeɛ meboa. Nti kɔhwɛ mu sɛ Sampaman hene hwan na ne din wɔ hɔ na mpanyini bɛhu. Mese biribiara nsiiɛ o. Biribiara nsiiɛ. Ɛyɛ nipa bi nipa kakraa bi ɛna ɔmo ate kuo ɛna ɔmo se ɔmo mma asomdwie mma Sampa. Nnipa kakraa bi na wɔyɛ saa nneɛma no. Na yɛnhwɛ wei so. Mekae me se, aha, nokorɛ no deɛ, baabi ɛwɔ biara de bɛba. Wɔn a wɔde asɛm no bɛdan yɛn wura sɛ kuro no yɛ Akyeame dea, na nokorɛ biara no, aha na ɛbɛfiri aba. Yɛnhwɛ. Mefiri Sampa. Mefiri Senywale abusua mu. Sɛ mobɛkae a, me na megyinaa Atakakra afie a yɛfrɛ no Yaw Saamodua fie ano Bonkuro. Na ɛnnɛ nea ɛde abɛpue mu wɔ fi kɛseɛ mu ha ne sɛ, y'asɛm da yɛwura anim, na ɔmaa yɛn nkrataa sɛ ɛnnɛ yɛmmra na y'asɛm no a aka no yɛmma no yɛmmɛbubu ho. Na Nyame adom yɛtumi firi Sampa bɛ tutɔɔ mu abɛpiee Manhyia, na seesei yɛrehwɛ yɛwura anim sɛ ɔbɛba na yɛabɛtoa y'asɛm no so. Na me deɛ mewɔ awerɛhyɛmu ne gyidie wɔ yɛwura mu sɛ Sampa adehyesɛm no ɔde bɛto baabi a ɔsɛ ɛda na ama asomdwoeɛ aba Sampa. Ɔda ama asomdwoeɛ bɛba. Yɛwura n'abotrɛ ne ne nɔkorɛ a ɔdi nti, yɛwura de n'ano to asɛm no so a, obiara bɛhu sɛ nɔkorɛ wɔ mu na yɛwura apam aka. Nti yɛdeɛ yɛwɔ awerɛhyɛmu sɛ yɛwura bɛboa asɛm no a ɛde asomdwoeɛ mapa bɛba Sampa. Amammerɛ fie na yɛaba yi. Ghana ha sɛ wopɛ amammerɛ na wo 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 tra ha kɔ biribi foforɔ a wa wafom. Ahaa nti yɛnim sɛ yɛwura. Ebia na woantie no yie. Nsɛm a nipa no kaeɛ, yɛbɛkyerɛ mu ama woahu nipa korɔ a na ɔrekasa. Wotie ɔno ara ne nkasa yi mu a, ɔno na ɛbɛgyina hɔ bɔ nkuro no. Ɔbɛgyina hɔ bɔ nkuro no, krataasɛm ne adanseɛ wɔ mu nyinaa ɛbaeɛ. Na sɛ tie no yie bio mu, ɔse yɛwɔ awerɛhyɛmu wɔ gyidie Sɛ yɛwura n'aboterɛ ne ne nokorɛ a ɔdie nti, ɔde nokorɛ no bɛto baabi a ɛda. Ɛma yɛnunu yɛn ho. Ɛma yɛnyɛ nyaatwom. Ɛma yɛnyɛ nyaatwom. Adeɛ n'ani wɔ na wopereperepereperepere sɛ wobɛfa a, ɛnkɔ yie ma wo. Nti na medi ka kaa sɛ, ɛnyɛ obiara ne ɛbɔɔ no sɛ ɔmmɛdi hene. Ɛnyɛ obiara. Yɛnim bi mu a ɔma pere a adeɛ nyɛ ɔmo dea, ɔmo ahennie basaa. Basaa. Deɛ na nipa bi sua, soa ntoma, ɔmo nim sɛ ɔmo di hene. Ɛna ahennie no, ɛdeɛ paa na wo manfoɔ anya mfasoɔ afiri wo hɔ. Sɛ da bia wote social media ɛkasa. Yɛntie biom na yɛnkɔ abadwafoɔ hɔ. Mefiri Sampa. Mefiri Senywale abusua mu. Sɛ mobɛkae a, me na megyinaa Atakakra afie a yɛfrɛ no Yaw Saamodua fie ano Bonkuro. Na ɛnnɛ nea ɛde abɛpue mu wɔ fi kɛseɛ mu ha ne sɛ, y'asɛm da yɛwura anim, na ɔmaa yɛn nkrataa sɛ ɛnnɛ yɛmmra na y'asɛm no a aka no yɛmma no yɛmmɛbubu ho. Na Nyame adom yɛtumi firi Sampa bɛ tutɔɔ mu abɛpiee Manhyia. Na seesei yɛrehwɛ yɛwura anim sɛ ɔbɛba na yɛabɛtoa y'asɛm no so. Na me deɛ mewɔ awerɛhyɛmu ne gyidie wɔ yɛwura mu sɛ Sampa adehyesɛm no ɔde bɛto baabi a ɔsɛ ɛda na ama asomdwoeɛ aba Sampa. Ɔda ama asomdwoeɛ bɛba. Yɛwura n'abotrɛ ne ne nɔkorɛ a ɔdi nti, yɛwura de n'ano to asɛm no so a, obiara bɛhu sɛ nɔkorɛ wɔ mu na yɛwura apam aka. Nti yɛdeɛ yɛwɔ awerɛhyɛmu sɛ yɛwura bɛboa asɛm no a ɛde asomdwoeɛ mapa bɛba Sampa. Amammerɛ fie na yɛaba yi. Ghana ha sɛ wopɛ amammerɛ na wo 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 tra ha kɔ biribi foforɔ a wa wafom. Ahaa nti yɛnim sɛ yɛwura. General. Yeah. Eh, maame mbra hɔ. Aberanteɛ a wɔkasa yi, wonim no? Menim no. Eh, aberanteɛ a wɔkasa ɔno na nansa yi a na wɔyɛ press conference na mm. ɔkasa no. Mm. Eh, nansa bi mehu sɛ wɔyɛ press conference bi na mpanyinfo bi tete n'akyi. Ɔno na na wɔkasa mo mo. Mm-hmm. Ɔno yɛ wɔn kasamafoɔ mm-hmm. ɛwɔ nsɛm a ɛkɔ so yi. Na Yɛda Nyame ase, yɛda nananom ase sɛ saa mfonyin yi, video wei no, ɛwɔ hɔ. Na ɛbaeɛ ansa na AI ne ma nneɛma no reba, nti obiara ntumi mfa mmɛhyɛ AI. Wontumi nka da sɛ ɛnyɛ ɔno na na ɛrekasa no. Ɛyɛ paa sɛ saa nsɛm no wɔ hɔ. Wohu sɛ baabi so koraa no, ɛyɛ a na ɛwɔ hɔ a ɛyi ɛno nso so, wobɛhu sɛ wɔn aka sɛ sɛ wɔdi asɛm no wie na wɔdi nkonim a, wei ne yɛde no ba abɛdi akonnwa no. Aberante a yɛpɛ sɛ yɛde no di akonnwa no ni. Ɛkyerɛ sɛ na wɔn ara gye to mu sɛ 2022, 2023 no, na yɛnni hene wɔ Sampa. Sɛ ne yɛwɔ hene koraa na ɛnyɛ saa aberante no, ɛfiri sɛ wɔn sɛ wɔn di nkonim wie a, aberante a yɛpɛ sɛ yɛde no di adeɛ no nie. Na wɔn de deɛ sɛ ɔsɛ ɔyɛ wayɛ ɔhene mfeɛ du no kyerɛeɛ. Na ɛɛ ɔn sɛ da biara meka asɛm bi. Ɔn sɛ bɛpem saa bere yi no, ɛɛ mempɛ sɛ mebɔ din, baa mɛbɔ kuo no din, National Peace Council, bɛpem saa bere yi no, wɔn Peace Council saa asɛm wei. Because wɔn nteeɛ. Bɛpem saa bere yi no, Deɛ from CSOs no, ɔmo nso nteeɛ, especially wɔn a wɔyɛ related to security no. Me mekuta master's degree ɛwɔ security mu ɛwɔ University of Ghana. Bɛbɛn saa abiri no deɛ, no ɔno sɛ ɔhwɛ small arms so a, na wate ho kuo bi no, sɛ yɛ sɛ yɛama ne ku, yɛama ne position n'ankasa sɛ ɔna ɛhwɛ small arms ne ammunition so, ɔnka adeɛ kɔ so no ho hwee. Na misa no na efiri kuro bi, Committee for the Defence of the Revolution, CDR, na ɔmo na ɛkɔ ahomakye inspection wɔ fiefie mu. Me yàwó ansa meka sɛ me a me fie Sɛkyɛdum ase, mekae somewhere 1989, 88, yɛda hɔ ana ahomakye ara bɛyɛ nɔnan kɔ nonum no, ne ɛma yɛ nyinaa pie yɛ na CDR foɔ akɔ dɛm hɔ saa akɔ kyɛkyɛkyɛ sɛ ate sɛ ebi atu tu wɔ ha. Na saa abirɛ no mo bi a ayɛ te sɛ police station, etumi de wokɔ hɔ sɛ wo yɛhu sɛ ebi a ntoma adɔɔso dodo sɛ nneɛma obɛkyerɛkyerɛ mu ne wɔ saa committee no. Ɔn deɛ na obi afa sogya atare, Ghana sogya atare, na ɔno de di nsɛm bi saa mahene mu a ne private residence, ɛnyɛ aban dea. Na kwan a wɔfa so a ɔkɔkasa a mampanyin kɔkasa a ɔhɔ fiada na adeɛ kyen yɛ saa asɛm no si yɛ no, ɛnyɛ mere coincidence. Ɛyɛ a na meka asɛm bi a na mpanyinfoɔ atwa ho ahyia mpɛ sɛ wɔbɛpena mu maka. Hwɛ, nneɛma a ɛkɔ so ɔsampa no ho, ɛnyɛ aban na ɛhyehyɛ akyiri. Aban hyehyɛ akyiri, aban ankasa na ɛyɛ nneɛma a ɛkɔ so ɔsampa no, ɛnyɛ aban na ɛhyehyɛ akyiri. Ɛyɛ a me start kan no 2 years ago, 2024, ɛna me start kan ba meka biara na nkɔfɔ ɔgye m'akyi nyɛ. Me se nneɛma a ɛkɔ so no ho, ɛnyɛ aban na ɛhyehyɛ ase o, ɛyɛ aban ankasa ɛna ne Asanteman ɛdi asie. Ɛna meka wobɛhu sɛ ɔmo mo yɛ NPP no deɛ, aha Asanteman baako no sɛ ebi mu mogya no adane NPP, nti wotwa no na mogya NPP na ehwie gu. Ebi nso mogya no adane NDC, wotwa no na NDC na ehwie gu. Nti woka asɛm na ɛkɔka n'aban ho na ɛne sɛ wɔ attack wɔn. But me, abatoɔ bi atom wɔ Ghana ha bi a meto, nti meto aba, ɛna meto aba so a ɛyɛ den a meto ama ɛyi party baako. Asɛm no hyɛ aseɛ NPP time, ɛna nsosɔsoɔ ɛne nhwɛhan ɛne ma aduru deɛ aduru no, ɛna deɛ ɔno nso toa so no nso so ɛyɛ ne fɛ, nti na ɔno nso wɔn hu ɛka bi wɔ politics mu sɛ "see no evil, hear no evil". Nti wɔn te ɔnte deɛ ɛkɔ so no ɛyɛ bɔne no, ɔnhu deɛ ɛkɔ so ɛyɛ bɔne no. Ɛna eduru baabi a ne yɛahyɛ da de mmara no yɛ adwuma, eduru baabi so a ne nfa mmara no nyɛ adwuma. Nti mmara no ayɛ deɛ ɛka no law mu sɛ ananse ntentan ɛkye mmoa nketewa no, na mmoa akɛseɛ no deɛ, wɔn duru hɔ a wɔn mfa mu kɛkɛ no, wɔn atete no. Eti yɛdi asɛm wɔ court, ɛma one video bi a Dɔmahene kaa sɛ yɛka wɔ ha no na mo ka asɛm de kɔ hɔ na ɔsɛ ɔgye tum sɛ na tumi bi wɔ fie ha, nti na ne yɛtumi de kɔ Asantehene hɔ ma no yie. Ɛna yɛde kɔɔyɛ no, ɛkyɛ no ɔpɛ sɛ ɔyɛ ne ho sɛ yɛama no communication, ɛno nti na ɔnyɛ awɔ sɛ yɛdi asɛm no awie. But yɛwɔ krataa a ɛdi adanse pefee sɛ Asanteman Council atwerɛ communication ama ɔnya communicate sɛ yɛdi asɛm no awie. Sɛ mpo yɛdi asɛm no wie no, Asanteman Council ama communication a deɛ kɔfifa court mu a yɛkɔyɛ gazette no, nneɛma nti yɛ compare mu a yɛ gazette no ne sɛ ne yɛsɛ yɛdi asɛm no awie, asɛm biara ni ho. And interestingly no, obiara nfa asɛm no nkɔ court sɛ ɔchallenge deɛ Asanteman Council kaeɛ no. Obiara nka sɛ ɔchallenge gazette na yɛde ato ne so no. Dabi a maka wei ka ho sɛ mprɛ nan nie, ɛyi current president of Greater Accra Regional House of Chiefs, Nungua Amankyɛ, na yɛ ɔhene wɔ hɔ, wankɔ ne kra akyi, wanto ne ho adeɛ so, asɛm bi si yɛ, ɛna ɛsɛ ɔhene na yɛ gazette no, ɔnyɛ ɔhene papa anaa wamfa mmara kwan so, ɛna eyi gazette no ɛde ama another person, na saa person no na abɛyɛ president of Greater Accra Regional House of Chiefs. Sisi a Gamankyɛ ɛɛ ni Taki Teku True na ɛnyɛ ɔno na na yɛ gazetted chief. Bɔne ni Amugu ɛɛ bɔne ni Amigi the second wuyɛ no, ɛyɛ yɛde ni Adamalakyɛ ɛna ɛbɛyɛ ɛhene ɛgazette nam kyɛ Akra tata ne wɔ nipa bɛyɛ mmiɛnsa a wɔn claim sɛ wɔn yɛ Gamankyɛ, ɛna ɛyi ni Adamalakyɛ ɛna ɛgazette no 2011. For whatever reason no, somewhere 2017 no, ɛna yɛse ɔno no ahenni no nyɛ bibi bibi bibi, ɛna yɛse yɛagye ne gazette, ɛna yɛde mɛma ni Tɛku Turu, ɛna sisi ɔno yɛ Gamankyɛ. Nti sɛ deɛ ohun sɛ ɔyɛ Gamankyɛ no deɛ, ɔkɔɔ yɛ ansa na ɔyɛ ne ba no, ɛnyɛ sɛ owu yi o anaasɛ otu ne ho adeɛ so na ɔyɛ gazetted, na yɛgye ne gazette sɛ kwan fa so ɛde ne si hene no sɛ ɛnyɛ papa o, sɛ nso ɔnfiri adehye busua mu sɛ den o, whatever the reason might be no, even though ɛdɛ so hang court no, saa na esi yɛ. Ɛbrɛ a na Nana Akufo Addo ɔte so a ɛyi Ɔseadeɛyɔ Addo Dankwa the third ewu ɛkɔɔ ne kra akyi wɔ Akuapem no, ɛna Naa Akuapem Hemaa ɛɛ yɛresi hene no mu nsɛnsɛm bi siiɛ, ɛna Ɔseadeɛyɔ Kwesi Akuffo ɔtɔ so mmiɛnsa baeɛ. Nsɛnsɛm bebree sisiiɛ na wɔn nnye ntom ne ayi. Ɔkɔeɛ ɔkaa sɛ ɔbɛgyaa ama wɔaka ne ho korɔ no ba. However the situation is no, nneɛma bi kɔɔ so Nima ne ho korɔ no ba bi nya. Nsɛm ahɔ, mo ama mmara no yɛ adwuma wɔ Eastern Region because there was a time na Eastern Region House hɔ no, ahemfo 11, ɔmanhene 11 no, na bɛyɛ 3 sɛ 4 pɛ na ne ankasa tom. Na nsɛm wɔ bebree ho, na ɛyi Kwamu fie, na nsɛm wɔ hɔ, na Akuapem, na nsɛm wɔ hɔ, na ɛyi ɛɛm Akyem Bosome, Akyem Kotoku, ɛ na nsɛm wɔ wɔ other place biara, ba moahwɛ a ɛka ne nyinaa. Ɛna yɛhwɛ deɛ ɛkɔɔ so wɔ Bawku no a, deɛ nti a na for the meantime na yɛsi protect ɛɛ ɛyi ɛɛ Azɔka. ne sɛ na ɔno yɛagasɛte no 1984 under PNDC Chairman Rawlings time no na yɛagasɛte no whether the process was right or not no ɛberɛ a yɛnyaa rival chief a na wakɔsua wɔ Narelugu no akyerɛ Nayiri no ne yɛse for the meantime no NPP aban kaa sɛ wɔ upholdi gazette no kɔpem sɛ biribi asi ama yɛagye gazette no afiri ɛyi ɛɛ frɛ no sɛ Bɔko Naba a na yɛnim no no. NDC aban baayɛ no ɔse yɛwura ntoa asɛm no so no but for the mean time no ɔrecognise deɛ ne agazɛte no no a na ɔwɔ bɔko no. It is a eh, Sampa nko ara yɛ special case because ɛno yɛ related to Asanteman. Ɛno wobɛhwɛ a ho kwan fa so ɔmo yɛ na nkɔmpɛ sɛ ɔmo gazɛte deɛ no ɔnni hene nhyia nkyerɛ obiara no saa kwan no so ɔmo afa so ayɛ saa wɔ nkuro bɛyɛ nson so in the last 10 years ɛwɔ Bono Region. Ekuro bi wɔ hɔ a wɔn wu, wɔn a na wɔte so nansa no, wɔn wuiɛ no, wɔn a wɔte so wɔn wu nansa no, na wɔn nyinaa ba fie ha. Maame maa baako, typical example, Nana Wankyi Manhene. Wɔn sɛ yɛsi Wankyi Manhene foforɔ ama ayɛ sɛ recognize, but ɛmma fie ha. Me kaa yɛn na obi atwerɛ wɔ me comment ase sɛ Wankyi nsaa nkyerɛ Asante hene da. Me maame ma one case paa ɛkyerɛ sɛ Wankyi na ɛka Asante ho. Wɔn sɛ yɛka Dankwa Busia Domo tradition ɛwɔ NPP mu. Ɛyɛ wɔn sɛ Dankwa ɛyɛ Akyemni. Ɛna Domo yɛ North ni. Wonim baabi a Busia no firi? Yɛse Busia yɛ Asante ni. Wonim kuro korɔ a ɔfiri so wɔ Asante? Ɛyɛ Wankyi. Wankyi a metwaa mu hɔ naano ansa na mekɔ ɛyi hwɛ sɛ mekɔ ɛyi Bambɔi. Ɛhɔ na Busia firi. Wankyi na Busia firi. Na Wankyi, Busia nua na na edi Wankyi hene. Nti na yɛka sɛ Busia ɛyɛ Asanteni no, it is because ofiri Wankyi. Ɛberɛ a Queen Elizabeth ɔbɛyɛ yɛde no yɛ coronation 1953 no, O invite aman mpanyinfoɔ wɔ wiase moma ba bi no na Asante da ne man nti no ɔtoo ne nsa frɛ Otumfoɔ Naa Prempeh the second. Ɔtoo nsa frɛɛ no no Otumfoɔ antumi ankɔ no ɔsomaa aman hene mmienu na Wankyi hene ka ho ɛna ɔsan yi baako firi Asante region ka ho. Ɔde aman hene mmienu kɔsii n'anan ɛwɔ ɛyɛ coronation ase. Ɛkyɛ sɛ Wankyi ka ho but seesei Wankyi asɛ ɔnka ho biom. Nsɔkɔ, Dwene, Drobo. Wɔn nyinaa no, fie ha yi ara na ɛyɛ wɔn aman hene o, na Prempeh the Second yɛ wɔn aman hene. Saa ara na Basa, Yagyi, wɔn nyinaa no, na Pokuware the Second na ɛyɛ wɔn aman hene wɔ fie ha yi ara. But for some convenience of ayi bi no, nkuro bi wɔ hɔnom a, ɛno deɛ wɔn a wɔhyɛ wɔn ase no, yɛntumi nnye wɔn mfiri hɔ. But Asanteman mu nko ara deɛ, nkuro no bi ba na wɔn, yɛyɛ wɔn aman hene wie a, na wɔayɛ wɔn sɛ wɔate wɔn ho, na aban ahwɛ hwɛ hann agye atom. Wɔakyi ha wɔakyi ma ahene ɔkɔ ɔkɔ yi nie hwɛ ɛna wɔ so na wɔn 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 hwɛ so wɔn hwɛ ɛyi nso Nana Kusi Apia ɔna eyi ɛyi Otumfoɔ Naa Prempeh the Second eyi ne maa kɔsi nanan 1953 ɛwɔ hɔ. Professor Kofi Abrefa Busia ne thesis a ɔtwerɛɛ koraa for PhD no na ɛyɛ about Asante a political structure ne social system no because ɔyɛ Asanteni. Ɛno nti sɛ ɛnɛ NPP abere a na NPP te so no nti na ɛyi amanfoɔ so tua wɔn ka ɛma seesei for the first time in the history of Ghana no ɛfiri UP ɛfiri UGCC, UP, PP, PFP ɛba bɛsi NPP so nyinaa da biara no busi ɛyi seat na ɛwɔ wɔn akyi no ɛ one of the most loyal seat to saa tradition no wɔn alose no for the first time in 2020 ɛna anyɛ kwa o fie no ɛ yɛse nipa mmiɛnsa na ɛda NPP ano wei busi a ɔno no firi wɔn akyi nti na yɛse Asante yɛ related to NPP no deɛ nti yɛse Asante yɛ related to NPP yɛ because of busi a ɔno ne fiefoɔ akonya sisi yɛsɛ wɔn nyɛ Asantefoɔ bio. I will not be surprised sɛ da koro yɛbɛsɔre no yɛse ebi koraa Ashanti region ha nkuro bi wɔ ha koraa wɔnyɛ Asantefoɔ. No wonder sɛ mahu sɛ ebinom keka saa. Na deɛ a na ɛyɛ me ya paa wɔ deɛ ɛkɔ so wɔ ahenni no ho ne sɛ ɔho nananom bi ne animdefoɔ bi a wɔn yɛ Asantefoɔ ɛfiri sɛ ɛnam sɛ wɔtwa wɔn ho a mogya ɛba no yɛ NPP mogya ɛba no yɛ NDC nti no woka asɛm no na woka a meka sɛ ɛdɛn a ɛbɛkɔ atia NPP ne NDC nyinaa because ɛhyɛ ase firi baabi na aba abɛduru baabi. Ebinom sosɔ so na ebinom nso ɛtoa so. Na woka a, na wɔayɛ wɔayɛ no sɛ asɛ ɛyɛ neutral. Hwɛ, wokɔ ne yɛmia obi kɔn aku no ho, na asɛ woyɛ neutral wɔ case no mu a, wo support deɛ omia obi kɔn no. You cannot tell me sɛ you are neutral in this case. Sɛ modwene sɛ ɛɛ deɛ agazɛte no no, ɔnyɛ gaz ɛɛ ɔnyɛ the rightful person a, there is always a way of going to re ɛɛ remove the gazette. You can squash the gazette in the court of law if you think sɛ deɛ yɛsi no ɛnyɛ mmara kwan so a. Ɔn sɛ ɛbɛ a sɛ ɔhyɛ apa East Regional House of Chiefs foɔ no, ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛɛm case no ɛyi ahensɛm deɛ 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 agazette no ɛno na ɔbɛ follow ɛno na ɔbɛ follow mmara no na nfa nkosia. Ɛberɛ a ɔ ɛɛ Akyeame ɛde report kɔmaa no no, ɔka asɛm no aten sɛ ɛyi ɛ deɛ ɔkae no ɛyɛ pefee ne ayi. If anybody has reason to say sɛ Deɛ Akyea meka no nyɛ right a, adɛn na momfa nkɔ ɛyi Supreme Court? Wohu sɛ ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, ɛnnɛ, ɛnnora, ɛnnora, ɛnnora 23rd, mehu letter bi somewhere 3rd or 4th March sɛ na Chieftaincy Minister ɛrekɔhyia Kenya ase number one ama wɔn adiscuss succession plan. Na question bisa ho sɛ, ɛdeɛn na ɛsɛ wɔ Kenya ase number one? Ebi wɔ ha. Deɛn na ɛsɛ wɔ Kenya ase number one? Me nsa kaa letter no that very day na, deɛn na ɛsɛ wɔ Kenya ase number one? Adɛn, yɛsi hene bi na na ɛdeɛn na na ɛsi? A nti ɛwɔ sɛ yɛhyɛ da kɔ discuss ɛyi succession ne yɛde kɔ yɛ legislative instrument LI sɛdeɛ ɛbɛyɛ a na hwɛ wonim deɛ wɔyɛ saa na abie kwan sɛ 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 ɛ sɛbi nana kɔ ne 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 kra akyi na me ne ebi a mmeranteɛ kɔpere akonnwa na ebi a mmeranteɛ wini a na ɛsɛ me ma fa saa ɛyi no so sɛ ɛɛ efie ha ntumi ni asɛm yi. Wɔn sɛ ɛ ɛnyɛ ɛnyɛ kwa o. Dabi. Wonim sɛ saa Kenya asɛm number one no, saa Kenya ase nsɛnsɛm no, ɛno bi na esii mmerɛ bi ɛmaa no kɔduru Supreme Court a Justice Jones Mauleum Dotse ɛkaa asɛm sɛ Asantehene wɔ tumi sɛ ɔtumi di saa nsɛm no na ɔka wie a yɛnka ho asɛm wɔ court bio. Nti now they want to make it seem wɔn pɛ sɛ wɔn to saa Supreme Court ruling no to nkyɛn. Nti saa nneɛma no a ɛkɔ so wɔ ɛɛ ɛyɛ Sampa no, ɛnyɛ aban na ɛhyɛ akyire, aban ankasa na ɛyɛ because regional minister wɔnyɛ neutral, wɔyɛ highly involved in the case. DCE wɔnyɛ neutral, ɔyɛ highly involved in the case. MP ɔyɛ beneficiary of asɛm na ɛkɔ so wɔ hɔ no. And NDC as a party has also gotten a lot of benefits from that place. Because time a wɔn start asɛm no, na ɛyɛ 11-1, na NPP wɔ 11 seats, na na NDC wɔ 1 seat. Wɔn kɔ election because of saa asɛm na ɛkɔ so no, NPP lose 5 seats, ɛma no bɛyɛ 6-6. Yɛsan kɔ election 2024 no, NDC san wini another 5 seats, ɛma sɛ sɛ NDC wɔ 11 seats wɔ Bono region, ɛna NPP wɔ 1 seat. The same thing I have ɛwɔ in fact ɛwɔ Ahafo region. Na yɛ start no na yɛ 2 4, na NPP wɔ 4, ɛna na NDC wɔ 2. Sɛ NPP wɔ 1, ɛna NDC wɔ 5 seats. Gradually na wɔde nsɛm bi hyɛ nkurɔfoɔ bi tirim sɛ ɛna Asantefoɔ yɛ mu sɛ Asantefoɔ yɛ mu sɛ hwɛ obiara ni Asante region ho ɔyɛ Asanteni kyɛn obi a ɔwɔ Bono region. Gyapɛ kurom efiri Ankaase ne Kumawu Kwabere Ankaase ha ɛne Kumawu Sɛkyerɛ Kumawu ɛhɔ na wɔn firi na wɔn kɔtena Gyapɛ kurom. Berekumfoɔ efiri Asɔkɔre a ɛwɔ Afigyaase nkyɛn hɔ wɔn nua mmaa bi na ɛwɔ Asɔkɔre Mampɔn wɔn nua mmaa bi na ɛwɔ Asɔkɔre a ɛwɔ Koforidua Eastern region. Ɛɛ Nkoranza efiri Amakom, Sunyani efiri Amakom, wohwɛ ɛyɛ Kwantwoma ɛne ɛɛ Atrone, wɔn nso nso firi Bantama. Fiapre, wɔn firi Dwukwaa ɛbɛtenaa Bantama ansa na wɔn kɔ hɔ, nti wɔn nim sɛ wɔn ne Bantama wɔ biribi yɛ. Adamsu a ɛwɔ border no soɔ no, wɔn nso nso firi ɛɛ Bantama. Wɔn akyi ɛyɛ Aseneɛ. Yɛka sɛ Bona ho, ɛyɛ sub group within Aduana and daakye bi ɔsɛ kyerɛ trans ne treaty. Just as yɛwɔ Sunyanfoɔ a wɔn yɛ ɛyɛ Aseneɛfoɔ a wɔn frɛ wɔn ho sɛ Nyama no, saa na ɛwɔ te sɛ Bono no wɔ ɛyɛ Aduana no mu. Techiman, wɔn a wɔdi Techiman seesei ara, wɔn yɛ ayikofoɔ a wɔfiri amanseɛ. Wobɛhwɛ a, ɛberɛ a wɔbaa ha 1996 no, ɔhene no kaa sɛ ne nana paa ne Asantehene Mensah Bonsu a ɛnyɛ nkyɛn. Deɛn nko ara na asi nti a afei amanyɔfoɔ ahyɛ da ayɛ saa adeɛ wei ara sɛ yɛbɛtete Asante mu, ɛna Asante deɛ no baa ne aka no basaa. Mampanyin gyina hɔ reka kyerɛ sɛ ɛyi mampanyin ni ru aban ni role biara wɔ asan ahensɛm mu. Aban ne role biara wɔ ahensɛm mu. Dagbon no, NPP ne NDC na ɛde asɛm no maa Akyeame sɛ wɔnka. Wɔn mmienu nyinaa pene so ma Akyeame handle asɛm no. Ɛstarte firi NDC time ɛna ɛbɛwie NPP time. Saa na ɛɛ Bawku nsɛm no ɛstarte firi NPP time na aba abɛwie wɔ NDC time. Ɛno no, ɛno deɛ na ɛnyɛ aban involvement. Na sɛ aban ne ahensɛm nni hwee yɛ deɛ a, adɛn ɛnneɛ montwa gazette process mu because broni de gazette ba ɛnneɛ montwam na yɛnka sɛ wɔn di wɔn hene wɔn ara ne wɔn ahensɛm. Aban ne Rome a, hwan na ɛkɔtenaa ase kaa sɛ ɛyɛ Sunyani Hemaa ne one of the three acclaimed Sunyani hene no, wɔn ntena ase nka nnom asomdwie boa mu? Hwan a? Na ɛnyɛ Minister for Local Government and Chieftaincy, na ɔno na ɔnyɛ aban aban rep. Na aban koraa so nka saa asɛm no a, saa ministry no ɛwɔ hɔ yɛ dɛn? Yɛntwam, yɛntwam because minister no na ɛkɔgyinaa aban no mu kɔyɛɛ saa nneɛma no. Na nipa baako a medi ne ho yaw paa ne Minister for the Interior. Na ɛyɛ a na nneɛma bi wɔ hɔ a ɛkɔ ara san bɛsi n'akyi. Wonim sɛ eh, some time ago na obi yɛ minister for national security. Ne time na saa nneɛma wei starteeɛ. Ɛna ɔyɛɛ ne ho sɛ ɔnnim ho hwee. Asɛ neutral, asɛ ɔnhyɛ asɛm no mu bi. Wɔyɛ santini paa o. Ewie mete yɛ sɛ ɔpɛ akonnwa bi soso asan adi. Ewie ah, ofiri so wieɛ no, afei ɔho sɛ hwɛ ɛyɛ nansa ahennie and wo lose aho, you are not relevant again. Unless sɛ nneɛma a ɔyɛ no na ɛbɛma wɔn ho dua. Wonim deɛ nti a da biara mampanyin kofoɔ amanfoɔ da so wɔ bu bi ma ano no? Because asɛm si a ɔsɛ otumi de wo nan si fam ɛka. Ebinom abɛdi mampanyini, wɔn kɔ wieɛ no, wɔn ntumi nkɔ baabi wie because of nneɛma bi a wɔn yeyɛɛyɛ ɛberɛ a na wɔn wɔ tumi. Yo, fa si ma me. Enti hwɛ deɛ ɛrekɔ so no ho. Ɛ, ɛ, deɛ ɛrekɔ so no, meresan ka bio, wɔn ma nneɛma si wie na ɛdane aho, wɔn wie no wɔn ankoto obiara fo. Because for a long time no, ɛyi Ministry of Interior ɛrehwɛ nneɛma na ɛsɛe, Ministry of National Security ɛrehwɛ nneɛma na ɛsɛe, ɛyi ɛfrɛ no sɛ ɛyi National Peace Council ɛyi n'ani wɔ nneɛma bebree ho, na ɛ ɛ ɛ ɛ ɛnkɔ yie, ɛnkɔ yie, ɛnkɔ yie, ɛnkɔ yie. Seesei Nana ɛyi ɛ Nana Kofi Sɔnɔ ɔtɔ so mi ɛ ɛ ɛnan, wɔne ɛberɛ a ɛ Otumfoɔ Poku the second ɛyɛ ne man hene 1984 no nie. Da no a ɛyɛ ne man hene, da no ara na ɛyɛ Basa a seesei ɔyɛ Bono East Regional House of Chiefs President no, da no na ɛsɛ ɔyɛ wɔn man hene. Da a yɛyɛɛ Sampa hene no man hene no, na ɛyɛ 6 August 1984. Saa da no ara na ɛyɛɛ ɛyi Basa so man hene. Ɛna da Facebook no, atiefoɔ bɛtumi aba Facebook Ɔpemsoɔ Radio 1984 aberɛ a Yɛwura Otumfoɔ Poku I the second pagyaa Saa na ɔpagyaa ahemfo Sampa mmienu, ɛyɛ 6 ne August. man hene ɛna ɛda so a sɛbi yɛwura ɛkyea Nana Kofi Sono ɛna da so yi. Wohu sɛ naano na mate sɛ yɛ yɛyi obi to te yɛgye sɛ wɔ se yɛwura ɛpɛ ɛpɛ sɛ ɔma ne sika na ɔbɛyɛ asɛ ɔba Asanteman. Mete a ah ɛyɛ a na nsɛm sɛ so etwa esi yɛn nkyɛn ɛde a na mmea no pi nipa nka nokorɛ na ɛyi na yɛgye mo abrempɔn o yɛwura Otumfoɔ Poku Are ɛna ɛnoma ahene. Ɛnkyɛɛ yɛ biara o, yɛyɛ no yɛyɛ no man hene, ne yɛ yɛn mu bi wɔ hɔ, ne yɛsu aba, ne yɛwɔ hɔ. Enti nyɛ sɛ esi teteete mmerɛ mu ne aka sɛ yɛn werɛ fi. Ebiara ne sɛ n'ano wei mo baa ha bɛkaa asɛm wɔ ha, na yɛadi asɛm no awie no, na wɔn ayɛ wɔn ho sɛ asɛm no ansi da. And ɛyɛ me nwanwa sɛ nkurɔfoɔ ayɛ wɔn ho sɛ wɔn hu deɛ ɛkɔ so. Medase General eh, medase. Deɛ wo brɛm na menkɔ mmeranteɛ ne n'apokuo na atiefoɔ so yɛma ɔmo brɛ kakra. Brɛ mu. Fidua, medase. Sɛdeɛ ɔmampanin kaeɛ no, sɛ aban deɛ ɔnyɛ amanyɔsɛm. Na mepɛ sɛ mebisa sɛ, Sunyani adeɛ no a ɔde yɛɛ case no, ɛno na ɛyɛ carpenter asɛm anaa? Firi adeɛ ne sɛ, sɛdeɛ na me nua reka yi, sɛ ɛnyɛ aban na ɛgyina akyire o. Sɛ wɔka sɛ obi obi na ɛgyina akyire deɛ a, na ɛyɛ sɛ obi na ɛyɛ ɛna ɔrepia no sɛ yere ho yɛ, yere ho yɛ. Nnipa no ankasa na ɛyɛ. Na mekaa asɛm bi, sɛ me a madɔ m'afuo no, Akorɔmfoɔ kotwa me bɔɔdeɛ na mepae korɔmfoɔ o korɔmfoɔ o. Korɔmfoɔ no deɛ ankye no o, na me na mepae korɔmfoɔ no, me mmom ne akye meɛ. Sesa asogyafoɔ ne apolisifoɔ. Ɛno nti, Nana Sama Gyafra, ɔno nko ara ne fie ɛna ɛyɛ sɛ wɔn kɔ. Wɔn kɔeɛ nso, yɛakɔkyekye nnipa no bi, mpanyinfoɔ, nkwadaa nketewa a wɔn yɛ asukuufoɔ mu ne hwee, yɛabɔ wɔn akyi mmaa. Na Saa de wei yɛ nsɛmfo paa in the highest order. Yɛbɛba hɔ sɛbi yɛredi hene yi. Ɔhene bɛn na nnɛ wokɔ ne fie a sɛbi sɛ wɔkɔ ayi anaa wonnya saa tuo no bi a ɛyɛ gun powder yi bi wɔ n'ahemfie? Ɔhene bɛn na n'ahemfie bi ni hɔ? Na deɛ no bɛto yɛbɛbɛn no so toa so. Na nkwadaa nkumaa a wɔyɛ yi wakɔkye wɔn abɔ wɔn akyi mmaa. Na ade baako a ɛyɛ me te sɛ Fedua. Nneɛma na ɛkɔ so na ɛtan o. Wɔn yɛ ne sɛ yaa mena kɔdu berɛ bi na wɔn de mmirika saa ba akyea me sɛ akyea me asɛm deɛ wɔn nkwa na bɛtumi aka. Bɔko deɛ no amanyɔfoɔ no na ɛyɛ ne saa o. Wɔn ara na ɛyɛ ne saa. Maa ne kɔdu berɛ bi sɛ akyea me wode yɛserɛ wo, wo ara na bɛtumi aka asɛm yi ama no atwa. Wei biribiara nsii. Obi edi kan na menim sɛ bi a interior minister ɔno na ɛkɔ hɔ ne saa akwadaa no a ne nan ase popra no kotwa mfonini ka asomsɛm. Na ɔno yɛ mampanin san kɔ hɔ yi wɔsan ne ne ka asomsɛm. Saa ɛsan mu dua no wɔsan ne ne ka asomsɛm. Obi a obiara nim sɛ ɔmfa akwan biara so nkɔdi hene, ɔnyɛ de hyeɛ, ɔmfiri abusua biara mu. Wo ne no kɔka asomsɛm. Na asoɛeɛ a woteeɛ sɛ chieftaincy ayi no, mfasoɔ bɛ paa na ɛwɔ so? Mfasoɔ biara ni so. Kyerɛ sɛ tam biara da mo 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 deɛ mo modwene abatoɔ. Kurom ha amanyɔfoɔ, da biara abatoɔ na modwene ho. Ɛno nti wɔn retwa ntorɔ na wɔn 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 anya adeɛ no a saa hwɛ ɛna ɛda Facebook no. Hwɛ, ɛna ɔmampanin ne ne ka asomsɛm no. Obi a ɔno yɛ edi awu hyehye edwa ne adeɛ wɔ kurom hɔ no, woyɛ ano de ho aka nwura. Wo na kogya wo ne ne ka asomsɛm. Yɛ sɛ wo ne nkontompo na ɛka asomsɛm na nokorɛ deɛ wɔte baabi na wɔresu. Sɛ wɔnyɛ ɛha sɛ Ghana ha na wei bɛsi a, ɛmfa biom. Na ɔhene bi a ɔno nso gyina hɔ no a ɔno seresere no, ɔno nso te hɔ sɛ wokɔ kurom hɔnom a, dodoɔ no ara sɛ wei ne yɛpɛ no, Fredua da bɛn ɛna yɛsi hene a yɛsɛ obiara nkɔfa n'ID card mmra na yɛkɔ akɔto aba na makɔ akɔyi ɔhene. Da bɛn na saa ade no siiɛ? Ɛyɛ adehyeɛ ɛmu na yɛyi ɔhene fire. Sɛ wonka adehyeɛ no ho a, wo deɛ, deɛ wobɛtumi ayɛ ara ne sɛ bi a kyinɛ na bɛkɔ akɔkuta anaasɛ wokɔ akɔdi ahenkwaa bi. So wɔn ho? Da bɛn na ɛyɛ sɛ kurom obiara mmra, yɛba abɛyi hene, obiara nkyɛ deɛ ɔpɛ no. Na sɛ yɛkɔ hɔnom a, dodoɔ no ara sɛ wei na wɔpɛ no. Wo, w'akonnwa no a wote soɔ no, ɛberɛ a yɛreyi wo no, yɛfrɛɛ wo kuromfoɔ nyinaa sɛ wɔn nyinaa mmra na wɔmmɛkyerɛ deɛ ɛpɛ no. Ɛyɛ saa na ɛkɔɔ so. A nokorɛ da hɔ ma mompɛ sɛ mobɛka. Na nokorɛ da hɔ, mompɛ sɛ mobɛka, kontompo nko ara. Na nka mehu yei, nka mpanimfoɔ a nka maduru sei, nka moduru sei a, nka nokorɛ no nko ara na moka. Ɛfiri sɛ baabi moaduru no deɛ, moreka nokorɛ no ara, moadu mo, mo, mogye mo pension pay, na nka moreka nokorɛ de apɛ heaven bi akɔ. Nkontompo nko ara. Na wei, ɛnyɛ ewiase baabi aduro yi na video ne adeɛ wɔ hɔnom a, na nka amanfoɔ te baabi retwa torɔ sɛ deɛ yɛmmaa fie ha koraa da, yɛnkaa hwee da, yɛmfa asɛm biara nkɔ hɔ da. Nanso so baabi a ewiase aduro yi, na kwan a Kyeame fa so ɔka n'asɛm, Wonim sɛ, sɛ asase ho manso koraa na aba fiase a, ɛduru sɛ nananom rekɔ nwura mu akɔhwɛ hyeɛ koraa no a, video man, wɔn nyinaa di akyire kɔ bio. Na obiara nka sɛ yɛankɔ anaa yɛanka sei. Wo deɛ ɛmfa no sɛ secretary koraa na ɛreka w'asɛm, anaasɛ wɔretwerɛ w'asɛm na wɔatwerɛ akyea no koraa no a, video man no deɛ, deɛ woka no na afidie no kye no. Na mote a na moyɛ saa nneɛma wei sei. Wei a akyea me aba yi, wode firi a wode hwɛ. Ɛnkyɛ koraa wobɛhu sɛ ɛdu Akwasidɛ, wobɛhu sɛ amanyɔfoɔ de mmirika aba ne ɛkuta yɛn nsam eh, pantu no ahwan. Deɛ hia no wɔn nyɛ o, wɔn de mmirika ba ne yɛba abɛsom. Ɛdeɛ ɛsom na abɛsom na ɛdeɛ bɛsom na aba abɛsom. Wɔn tena hɔ nom ama ade no agye nsamu na wɔn asan aba bɛka kyerɛ sɛ ɛyɛ sampa nsɛm na ɛbaeɛ no, ɛka aban bɔ no wɔ ho, sika a yɛtwa ato hɔ. Aberɛ nso mo ara nso na mohyehyɛ akyire a, anaasɛ mo ara na mogyina mu a moyɛ adeɛ no, nyɛ sɛ mohyɛ akyire mpo, mo ara na moyɛ adeɛ no, moyɛ no saa. Nti yɛbɛsrɛ ɔmampanin, deɛ ɛkɔ so Sampa biara ɔnim, nyɛ sɛ ɔnnim o, ɛno nti na Upper East foɔ no kɔɔ no hɔ no, wɔ n'asoɛeɛ no, ɔkaa Sampa asɛm, ɔsan nso kɔɔ Sunyani, wasan nso aka, eh, baabi ɛredwoɔ no, na baabi nso so huru, Sampa, ɔnim deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ nyinaa, na wɔn ahyɛ da, wɔn ahyɛ da, Interior Minister ɛne ɛyɛ Chieftaincy Minister, wɔn wɔn nyinaa no, wɔn ahyɛ da, wɔn nyinaa no, wɔn nsa wɔm bi, ɛna wɔn yɛ saa adeɛ no saa, wɔn nyinaa nsa wɔm. Wɔn ankasa na ɛreyɛ adeɛ no. Na nokorɛ da hɔ na mopɛ sɛ mobɛka a, deɛ wɔbɛyɛ biara no, ɛbɛbu abɔ mo ara so. Ɛbɛbu abɔ mo ara so. Yo. Firi a deɛ wɔyɛ no ɛyɛ o. Menhuu video no na me werɛ aho. Sɛ nkwadaa nketewa paa yɛakye wɔn abɔ wɔn akyi maa. Na sogyani baako bi a wɔn nam adi ne mfoni baabi a mewie sukuu hɔ a na ɔno nso baeɛ o. Ɛhɔ yi ara. Mesi wotie Thomas wɔ yɛ ano bɛɛ ɛberɛ sukuu. nti yɛde no bɛhyɛ Nyame adom ɔkyena. Wotie video no yie a, bere a wɔkɔɔ hɔ a wɔresɛesɛe nneɛma a ɛwɔ Nana Hall, na Akyeame mfonini ne Asanteman yɛ frankaa no wɔ hɔ ne yɛka to twene na sɛbi yɛfiri sɛ o ɛho hia yɛtiatia so. Broni antumi. Broni antumi andi Asante so. Okuta tu, okuta biribiara. Awieɛ no ɛyɛ kwa. Deɛ nananom dueɛ. De nananom kyekyereeɛ, de nananom de sii hɔ sɛ Asante de binom de wɔn ho bɔ afɔdeɛ gye gyina hɔ no, wo, dasani, wontumi mfa tuo, wontumi mfa tumi nsɛe no. Mfie nnan yɛbɛto aba. Ɛnɛ wo so yɛ regional minister. Ɛnɛ wo so yɛ regional minister. Ɛnɛ wo so woyɛ interior minister. Ɛnɛ wo so yɛ mampanyini. Ɛnɛ wo so yɛ DCE. Ɛyɛ mfie nnan. Sɛdeɛ General kaeɛ no, kane no yɛaka ho asɛm, yɛsɛ obi yɛ National Security Minister, ɛnɛ ɔyɛ former. Ɛnɛ sɛdeɛ na mampanyini, mampanyini a wɔ n'ahomegyeɛ mu, ɛduru mmerɛ bi ɔkɔ ayi ase na ɔnsɔre a, ne, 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 ne matwefoɔ yere wo gyina hɔ. Yɛpagya wo gyina hɔ. Asɛm paa na yɛka ne nɛ no. Yɛpagya wo gyina hɔ sɛ mampanyini na ɛba no. Ɛnnɛ sɛbi ɔkɔ baabi a, sɛ obi bɛsɔre a, ebuo ne anidie na ɔde ma no. Ɛnyɛ nhyɛ. Kane no, na ɔyɛ mampanyini, nti na ɔhyɛ manfoɔ sɛ sɔre gyina hɔ. Ɛnnɛ, ɛnyɛ nhyɛ. Na sɛdeɛ mote akyire a na moka sɛ mmerɛ no na yɛnni nkaso no, ɛnnɛ mo nso moaba. Saa nso na mo nso yɛnni nkaso. Mfie nnan, Ghanafoɔ kɔ akɔgyina hɔ. Ɛna mma monyɛ mo adwene sɛ ɛyɛ baabi faako nkoa ne yɛyɛ wɔn bɛto ama yɛ sɛdeɛ mo mmienu nyinaa amanyɔkuo kɛseɛ mmienu nyinaa gye tom sɛ ha ɛna ɛpɛ sɛ wodi mampanyin ha na abɛnya afiri no sɛdeɛ NPP wɔn se Asante mantam wɔn de abufuo na ankɔto aba no sɛbi nam deɛ woyɛ yɛ ɛma nipa bu fuiɛ ɛnna mu yɛ bi obi yɛ regional minister nti sɛ polisi ne yɛde no ato ɔkorɛ ka biribi a na wahyɛte ne down fi sɛ ɔno ne control Obi kɔ yɛ kɔyɛ biribi a ɔsɛ ee ampa tumi no wɔ hɔ yɛma wo tumi na yɛwɔ kurom ha yɛwɔ kurom ha obia ni hɔ obia ni hɔ sɛ kɔtɔkɔhene afa n'amammerɛ ne n'amanneɛ kwan so mfie mako mako 27 sɛ ɔbɛforo abɛnwa yi na sɛ adeɛ ɔno nayɛ obi si yɛtwam Ɛbɛhuru. Ɛhuru sɛ deɛn? Ɛbɛpagya sɛ deɛn? Awieɛ no, awieɛ no yɛ waa w'asɛm. Deɛ wofa si na menkɔ mmeranteɛ ɔfaase hɔ. Fidua, me wɔfa bi na ɔka n'asɛm bi. Wɔse sɛ woyɛ me bɔne a, yere ho yɛ paa na me werɛ mfi da. Woyɛ me papa nso so a, yere ho yɛ saa papa no nso, me werɛ mfi da. Deɛ wobɛyɛ biara no, mɛkae. Deɛ ɛkɔ so wɔ Sampa nti, ɛberɛ bi bɛduru Ama wɔabɛka sɛ bi a yɛnkɔtena ase na deɛ asie nyinaa no, deɛ yɛfrɛ no sɛ reconciliation no anaa? Daabi da. Nkurɔfo yi nsɛmfoo na wɔn di, hyehye adwa, hyehye afi, amanfoɔ afie ne adeade pirapira nnipa, nnipa ewu. Yɛnkye mu baako koraa. Deɛ ɔno te ne baabi no a, ɔno no na ɛyɛ ɔhene no kɔkyekye ne nkurɔfoɔ. Sɛ ampa wɔde atuo ne adeɛ na apolisifoɔ nso akɔtwerɛ kɔnkɔnsa krataa bi de aba abɔnten. Ne nyinaa bɛba mu. Kɔnkɔnsa krataa bi de aba abɔnten. Nyame adom a kyɛ bɛba saa krataa no mu. Ɔno no kɔnfoɔ no monkɔ ne fie nkɔ nkɔyɛ saa ransack no bi o. Monkɔyɛ saa nneɛma no. Ɔno no a ɔno no di hene no a ɔfa amammerɛ ne amanneɛ kwan so. Nya bɔ awura ne fie. Wakɔ ne fie. Dasuo. Baabi a kɔtɔkɔhene mfoni wɔ biara na ɛteta fie hɔ nyinaa ma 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 yi ne nyinaa ato agu abɔnten. Yi agu fam. Asanteman flag a moato agu. Firi a awerɛho. Mmeranteɛ, N'afiri na n'apoku so mmra. N'afiri deɛ hwɛ. Atiefoɔ sɛ ne yɛntumi amfa wɔn a momfa nkyɛ yɛn. Ɔman wei ɔho. Ɛnya mpɔkyɛ bɛma mo berɛ no. Um, n'afiri deɛ a, mɛsrɛ nananom sɛ wɔn adaworoma, wɔn mfa wɔn nan nsi fam na anka wɔn nte wɔn ho mfiri aban ho wɔ Gazette sɛm no ho. Mahunu sɛ Gazette ɛho nhia mma aban. Deɛ mɛka no no, Gazette no ɛho nhia mma aban. Adɛn nti na meka no saa? Na afei deɛ, ɛberɛ a ɔmampanin rekasa no, ɛberɛ bi a atwam, ɛnkyɛe bi a, ɔse ɔhene a yɛagazɛte no, ɔno na ɔne no bɛyɛ adwuma. Enti mepɛ sɛ mebisa sɛ, Sampa man hene, Nana Sampa Gyafra, ɛɛ Nana Sangba Gyafra, ne gazette no a ɛkuta no no, ɛyɛ carbon paper na ɛkuta no anaa? Saa na mepɛ sɛ mebisa. So ahu no? Mepɛ sɛ mebisa ɔmampanin sɛ, Gazetting no a yɛagazɛte Nana Sangba Gyafra no, ɔno ne gazetting no, ɛyɛ carbon na ɛkuta no anaa? Hwɛ, na afei deɛ a, ɛberɛ bi mekaa mese ɔman wei ɔho, yɛ constitution no, wɔn a wɔ soro no a yɛnim sɛ wɔn nim de no, wɔn toto constitution no ase. Ɛno nti mpanimfoɔ a ɛtwerɛɛ constitution no, sɛ wɔn te ase, ebi te ase a, ɛne wɔn a awu no, wɔn nyinaa su gu wɔn yam su ma ɔman no. Yɛn a. yɛte aseɛ no, yɛn yɛnyɛ dɛn? Yɛn nkwadaa no mpo koraa no, yɛn a yɛmfa, yɛnnim constitution no ho hwee no, mo a mowɔ soro ɛna mototo constitution no ase na yɛn yɛnyɛ dɛn? So wohunu? Kuku a wosi amanfoɔ so, wo se woanyini, na deɛ ɔnwene wo nkasa yi? Kɔ bi Asante Kɔtɔkɔ se pampam kwa. Sɛ dabama so ne yɛde kyerɛ akwadaa no wannwane a, wode kyerɛ panin no wannwane a, wode kyerɛ akwadaa a ɔnnwane. Eti adeɛ a ɔmampanin reyɛ no, ɔnhwɛ no yie na ɛmmoa. Ah, wokɔka sɛ eh, Sunyan adwo, Sunyan man hene ama Sunyan adwo, Sampa suman, eh, Sunyan man hene, ɔno na ɛkɔka Sampa asɛm. Ɔno ɔbɛtumi akɔka Sampa asɛm sɛ ɔnwo. Na sɛbe ɔno Sampa ɛyɛ ne dea. Sampa ɛyɛ Sunyan nkonya sɛ wɔn dea. Ɔho, nipa no bi ahyɛ ase ahyɛ da keka nsɛm bi a ɛnsɛ mfata, but yɛsuro sɛ yɛbɛka ho asɛm. Yɛnhwɛ mma biribi ansi o. Tumi bɛn na obi wɔ sɛ sɛbe obi fie, yɛmmaa wo tumi krataa, yɛmmaa wo hwee, na watumi asesa dɔm abɔ wura obi fie, kɔbo nkwadaa ɛwɔ hɔ, paapae wɔn akyi. Eti deɛn na gender ministry ɛka fa saa asɛm wei sei ho? Yɛwɔ ministry a ɛhwɛ nkwadaa yiyedie so. Ɛdeɛn asɛm na ministry no aka? Momma yɛnhwɛ nneɛma bi yie. Sɛ me me wɔfa ase na woyɛɛ ne sei anaa me nua bi na woyɛɛ ne sei na me nso mesɔre na mekɔ obi fie a na mekɔdi saa nsɛm hunu no a wɔdiiɛ no ara bi a nti wobɛtumi afrɛ me? Ɔho, ɔman no asɛ mpanimfoɔ no taforo yɛ adwene ho asɛ wɔn de yɛ redi agorɔ. Sampa man hene wɔ hɔ a yɛnim sɛ Sampa kuro no ne mmɔntene so ne ne mantwea nyinaa yɛ ne dea. Anaa na afei deɛ adehyeɛ bɛn na ɛbɛsɛe ne kuro? Dehyeɛ bɛn? Hwan na sɛ wɔyɛ adehyeɛ a yɛde no adi akonnwa a ɔbɛsɛe ne kuro? Ɔmampanin gyina hɔnom sɛ yɛnhwɛ mma Sampa nwo. Nnipa no nso a wɔkaa saa asɛm no wɔte wɔn anim de saa abotire bi abɔ te hɔnom te akonnwa so hwɛ wo. Ɛdeɛn na wotumi ka kyerɛ no? Ɛdeɛn na wotumi kaeɛ? Wasan tumi asɔ ne nsa akyea no ne no aka asomsɛm. Enti deɛn na na wo ne no reka? Ɔmampanin, wada wo ma, deɛn na na wo ne no reka? Wɔ aberɛ so a wonim Samba Jafra a wɔbɛgyina w'anim ne wo abɛkasa adi nkɔmmɔ ama wahunu no. Enti deɛn na woka fa nti sɛ sɛ Sampa yɛwɔ aman hene mmienu na ɛwɔ hɔ anaa? Mepɛ sɛ mebisa. Ekuro bɛn na ɛwɔ Asanteman mu ha a yɛwɔ aman hene mmienu? Enti sɛ Gazette no ɛho nhia deɛ a, yɛbɛsrɛ yɛn nananom so wɔn adawuroma, wɔn na ɛkɔ a yɛdi akyire. Nkotodwe gu fam. Yɛsrɛ wɔn sɛ wɔn ntwe wɔn ho mfiri aban mu na aban no mfa n'aban ne ɔman no nso yɛso yɛmfa yɛn aman. Megye medi sɛ yɛyɛ saa deɛ no ɛbɛyɛ yie, ɛbɛboa yɛn. Wote aseɛ? Yɛte hɔ nom bebrebe, mpanimfoɔ bebree, amanhene bebree te hɔ nom. Sesei saa asɛm wei asi yi, nananom amanhene, deɛ asɛm na monka afa ho? Nananom amanhene, ɛnyɛ da biara na sɛbi aburu sɛbi ɛso, nananom mo adaworoma mobɛtwa mo ani ahwɛ akyea me. Yɛbɛsrɛ. Hwɛ, yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ nom a, wahu, ɛkɔ so anaa afei bi a, sɛ yɛanhwɛ no yie, ɛbɛyɛ kakra no, obi ntumi ntena nkɔ obi deɛ mu o. Ɛbɛyɛ kakra, obi ntumi ntena, ah, na sɛbi aburu sɛbi ɛso, ɔmampanin a ɔnim de. Yɛde afra hyɛ wo sɛ mo asuae sɛ Ghana no wobɛbɔ yɛn nyinaa ho ban na obi atumi akɔ wura obi fie akɔbo nkwadaa nketewa a ɛnnim hwee bɛpem sɛ nnɛ General Ministry nkaa ho hwee. Wopɛ a ma memmie m'ano na menka nsɛmfunu bi seesei a na yɛhwɛ sɛ mɛtumi apue afiri hanom a. Nneɛma a ɛkɔ so no nyɛ. Ma mom yɛnsosɔ sɛbe ɛta so ma no mmɔn. Ma yɛnsosɔ ta so ma no mmɔn. Meda ase mmeranteɛ ɔfa ase. Eh, Napoku. Eh, ma mentie o. Sampa nsɛnsɛm. Obiara nni hɔ a obetumi agyina baabi aka sɛ aban no nni interest wɔ mu. Obiara nni hɔ a obetumi agyina baabi aka sɛ aban no nni interest wɔ mu. Yɛte ha na Tano so, ɛno koraa yɛnni obi a yɛagazɛte no, obi impose ne ho kɛkɛ no, na afei deɛ ɔwɔ yi, yɛde no ato afiase afe. Na deɛ yɛwɔ gazetted person a National House of Chiefs register ɛda mu ɔsi agazɛte nipa, watwe afena su akyerɛ ne wura, na obi te hɔ ɛɛyɛ ne ho akakabensɛm sɛ ɔna ɛyɛ Sampa manhene na still a yɛ yɛ yɛde yɛn ani rehwɛ no. Ghana mampanyini, wo gyina nipa korɔ no anim sɛ Sampa nsɛnsɛm ɛsɛ yɛhwɛ ma hɔ dwoɔ na wo wie a wo san ne nipa no gyina hɔ ɔka asomsɛm. Nipa bi a adeɛ nni hɔ no biara na afei deɛ ɔho sɛ petere petere. Ahemfo ɛkɔ hɔ nyina ɔno nkoa na n'abotire bɔ no. Ahemfo ɛkɔ hɔ nyina ɔno nso na ɛsoaa saa asipim o sɛ deɛn kɔtenaa hɔ. Yɛhwɛ a ne yɛahwɛ no yie. Chieftaincy ministry afeeli, Ministry of Interior afeeli, National Peace Council wɔn afeeli, Security service wɔn nyinaa afeeli wɔ Sampa issues no ho. Nti yɛtena hɔ ma Sampa nsɛm no aba abɛyɛ buburugya, asɔre, yɛahyehye adan ne yɛawie aka sɛ nnipa ɛte man yɛde yɛn sika bɛboa saa develop Sampa anaa? Asɛm bɛn ne yɛreka no? Ɛsɛ yɛhwɛ na yɛka Sampa asɛm no yie. Na obi te baabi reka sɛ ɛna ɛɛm nnipa a ɛte man no mu no ɛwɔ Sampa kurodua no mu sɛ Samodua na wɔpɛ no. Ɛfiri da bɛn na ɛɛm ahennie ahensie bɛyɛɛ democracy ho nsɛnsɛm? Ahensie yɛde aba na ɛtoɔ, yɛde majority na ɛka. Ɔhemmaa n'anim na adehyeɛ nyina da. Deɛ ɔte abɔnten so, wɔn a wɔdi n'akyi no sɛ ɛyɛ wɔn a wɔn a wɔne wɔn bɛfɔ kuo sɛ Wiifoɔ na ɛdi n'akyi a, kyerɛ sɛ Wiifoɔ asɔre di n'akyi enti, wɔn na ɛsɛ fata sɛ wɔdi adeɛ. Hwɛ na afei bi a, Sampa nsɛm no, ɛyɛ agye nsamu, ɛyɛ agye nsamu. Na yɛdeɛ, deɛ yɛbɛtumi ayɛ no, yɛretena ha se aka, yɛretena ha aka, na yɛreka, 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 yɛreka. Monkae sɛ Asante ayɛ bi pɛn o. Sɛbi ɔhene te hɔ na ɔse sɛbi ewiase asesa nti memfa nwomasua mbu me man. Na sɛ nananom tumi yɛɛe a, yɛbɛtumi asa ayɛ. Yɛbɛtumi akeka yɛn ho. Ɔmanpanin dada Mills pɛn nso, deɛ ɛsiiɛ, yɛtenaa ha yɛhuiɛ, ɔhene maa ne ho soɔ, mmirika na ɔde bɛpa akyɛw. Adɛn? Adɛn? Asante tɔn mo deɛn na wɔantua? Berɛ a yɛrepere yɛn ti no. Da biara meka sɛ deɛ ɛsiiɛ nnora no, Asante akokoduru no, ɛda so gyina hɔ. Ɛda so wɔ hɔ, na afei deɛ ɛnkɔɔ baabiara, ɛnkɔɔ baabiara. Mete ha yi, na afei deɛ a, na mese menka bio, nanso mebɛtena ha, hwɛ, hwɛ, Sunsum no, ɛda so wɔ hɔ. Panin se sɛ worepɛ ati a, ɛka kyerɛ wo, nti sɛ wompɛ sɛ ɛsi a, ɛbɛsi. Meda ase, Naapoku, meda ase paa. Na Nyame yɛ adom a ɔkyena yɛmfa deɛ aka no nhyɛ hɔ.